say your official youth concern youth and nim I be to open so anim say so no ene kro asanteman na ene dia so wose offense hene dia ene dia ekoso no onfa na nuntum maye say odwene offense ho a mitikura me ya so what can just how me give me be no cry yo ene me say yo na me dey best so abusuano ehyiae ema eko eye openso eye fikesiem asante efie na ade ne kodure no ye bo na basa ebo ne bede ema ekowie ya ama openso eyi ohene se ono ene ohene a odi ofenso eso eye dwamra kenten na dwamra kenten otosumienu kroni nyina no ede ose ene oyo ebehia nana no but sesia na ye koso no ofen eye offense kroi obeda asore no obi so say on eye ohene obeda ye say on so say omo ye YouTube a omo hia ene day no se mu YouTube ye hia ba bi eya ye YouTube a ye de ye dwene offense man ho ye dwene nananom ho ye dwene ofafo ye dwene nananom a omo wo hye dem ne ofafo ni nyina ho say ye ntimi makro no ena ne sasampa ema ne nye ntokwa ye ntimi makafi emeda offense so ye de enim nyina ne say ye so eye asante akonya se wose wayi na dwamra kan totoso mienu a ye de enim ne se woye ohene a ye yina mo ofenso oni ho a ye ni ho se ne opemso oba na so wose onye ohene biem wo de ohene wo fa abre ya sa ohene no ye ne betena ofenso ba se si ade ye enim ye nana dwamra kan ten otoso mienu nyame nsira mo John se no ma so mu jamu ta se ofenso ko to ko hene wona ne dia wona ba bitina he ATI na meso na abana John asantima se sabe krono na meso na aba ai ka santuma ho wona ko ko o ma ba bitina ye ana chichira ba sabe feso ene dikese ATI ya san ya mane ni amamre John sabe sa do ha na sabe ya san ya amamre ni amane ko fa so dia obiye wo mu biara ye you John me ma kwa se kwa wo te se de so ju won chiri se buso agwa wo ye hina wo boa sabe amane kwa so sabe sa tuma me bia se ka waka biara sabe bia no ko waka biara wa kwa biara no ye you be just at the answer o me de wa ko te ko sai wo du wa chese me so aho wo ye hina wo boa wo ye sai sa de nchenya wo ti bi de hina ta ATI this over ha to tiske gaso o sebe gaso o ma kwa du so nsa se go le bayo dia ATI ansa what by you want to do for the ma ko so ache mu so ache si ebe hu se wo nie yi wo so am for the amania kwa so we do so so be sine nimu wie no ma fo akọ ogo so ache o no so ache o se be hu sampa o de yi wo ATI Hansa na newie nyampo wi hansa na migro na shekesa oso ba ha oso ho wie mo so acho wie no na wie o ba sa ke nim na sa to ma transe no ma kwa mo so bi asi bi che wie a hansa na me na kwa so ko na so sa ATI udan ya me de ma wo no so ai John ko tegu ko mi anso na dwi mo mu e de bon ka ye mo mu sa fe John so so wie na sa tere ma kwa ya ansa wo ga odo ma odo kan na adwo wo de kokku na dem akoko mo kai sa ampa ase na sabe kotobo hene sabe bia so mo mo kai se de o de kuru e so mensa o mo so nsa ampa sa tene e du ko na so nsa ATI so ti wo ka just how ma jibi se se ma so from guy o mo sabe e bata ho Jean, c'est pas ta voix, qu'est-ce que tu as wanté? Est-ce que tu as dit une bioé? ATI. What's in there? What do I hear? What do you do? Emma. ATI. What's one your? There was one can't show up before. ATI. What will one you up? ATI. That's a soon so to move. When you are no one by one you are coming now soon. And yet, a million one as well. If you are not getting a person, you know. And
nananom fie so fo atena ase na wagye me atom sɛ me mɛtra me nananom akonnwa so a mesra fɛ so hene wo kuada ka wo kuada sɛ sompa nananom bɛso yɛ na menka toa soɔ na mo so wɔde atoa so asom me mebɛyi no korɛ ɛne me se na mede bɛso so enkabo mu enkwasoɔ this no fitana yedie nimdie emumanim masia abusia enkabo mu atrakoya enkabo mu feso menyira enkabo mu ena de ebesom Semanya sa instrumenta. Ususu se de penti na offenso ebesi sabri. Yase de nka ekomje ane omeye. Efia chinsu ni abofunu bi. Ebesi sabri a still ekom de wo mu. Omugu so ofe. Abofunu no da so ho. Eye di ntra. Me mefa akonya odi amami na madase. Na ya chia ahwefo nyina ane atiefo mbetie. Se odwene offenso ho a mitikura me ya na mebusa bibise sabi wohene ya yewurade ne bae wan fa sa process mu a wohene bia fa mu ana ena de me say anim ni say yewura nsi hene wo fen so eya busua na yi ne de ne bae na de me nim wo ahensie mu ne say ye de wohene ma wa ye abusua na nkasa be yi wa kire abusua na nkasa se abusunya kase ya nyi ntuma wo ye den enyeye abusunya ne ji utumu wi a ye besa ade wakọ akoyi wa kire oman no ama oman no so age watum ansa na omu wi a ombesa aba reason house of chief ehwo so ombesa age watum till the last cry opim so anim entinyo me ma manfo nyina nte se ye wura onsi hene abusunya no de ba na okwalify a na wo de amawo na de nipa nyina de hye ne tirimu se wo de qualify mpo na wo de ne ba na ye wurase we die mi nkonwa na me nananom se odi enye yi a obeyi nipa na firim nipa bi amfa nhye na adwenem ye fre no asihene ene atuhene osihene tuhene enti de akoso wo fen so ho no ye besere se bi enipa na wo fen so ena we sisei etina we sisei ena we sisei etina we sisei no nipa ne qualify ena abusua gina tum oman na gina tum traditional council fo gina tum ena yewura so gina tum entidie na asibiem eje na asibiem eye asimbisa wo hini mami misana na eye amamre ne amane bi a enwie peyo enti na eneye sabe ya na na se wanya ako o nkane na nkoyo ofiso man hini medical team se enti ameka nkane because yedim se asanteme mu ade na se wo ba Ghana ha kurobia sikadwa wosom no de opimso na owo kasa twato finances de broni ka no wona otimi kasa wei asa otu ss se de wo kan wuyi aban a ono ne ohene owo Ghana no otimi ebo man hene ene ade wo se otu no enu nti wo ka de kire yewura a waba dwamna kenten otoso mienu se onko ebere so a wonyi ne hema na oni ni emu ekuro no na esese no office ni o man hema biem ufri se amamre ni niema bi entwa yie enti na nebesi ne obayi da so a bon ho safo hema se ono ne office man hene nana mini ame dase bebre frame na omu busa se ensam ne wo court na yentwa wo hema ne so dwan ene ho nkro ne ba me se me nipa nyina ate ase se wo hema ntena se so ene yatwa wo so dwan mimi wo hu wo hema yatu na yatwa ne so dwan da eti se obi nim wo hema bi yatu no ayetwa ne so dwan a anti yewura ntwa dwan na omfa mra bonten na yenhu se yewura process ne bi a waye dey wagya bi wo mu a na yenhu mi hu bi da eno krampo de wo kan yi dwan twa yi me ne asona busua panyina owo ofenso kuro no na ade se busua no on se ofenso kunya ne nananom asonafo ye ne bo nkon no o kirema obofro oba ahema wa ama enti amamra ne amane wo so omo ye bia chese yetu ni bia no oma konkonwadem akoye akire nananom sesese no onye ohema biem
a osom ofenso enti abusua na ye abusua mpanyinfo na etu ahen ne esi ahen echemo oma konkunyadem aye saa amamre no enti ho no saa amamre no ya na empia bonten ba ohene de yetwa edwan no emani pia bonten fi asase we yete so ye motherland na wo ye hwan oba na wo enti se wo hwe ye wura ya na ema asem ka no on kan se de o ka mema asem hwe ema ni bi ye niema bi a wo se ka blow kura titisi o enso si bi obesi aka asem no ye ne maame prekope enti o ka no aka kosi sen enti se wotie ne nkomo bi kura odi kan di ya wo se na ofenso hima ne ye ne maame prekope fi se do odi kan di ohima first wo a wo tutuo no ye fe na na ma se wa enti ne maame ne no prekope enti kadi na asi mimi ha wo kakre wo mu ni se sa nipa 18 na ekoduru ye wura anim no a ye wura keke ekoba se nipa wo so wo no na wanwo da no sa nipa 17 no na wo mo wo ho ye den it is enkantempa na ye wura eka se wuda bi we die nipa na wo so wo no wanwo da enti wodi a na se ni eni ho to wodi a enye ye no na wo se enkantempa no hima sa hwa abusua nim e se yi ba ko de ba because nipa 18 na se ba ko an qualify 17 wo ho ana de ba ko wo mu ni se so mo se akonkode ase ena he ena hyirim enti de wobedi sisi ya no ofiri hine we nu frashim ena na de wote so first wo wu ye no so firi hin akonkode enti fa ba ko ntimi ni akonwa saa se ye furu mienu na di akonwa na di a wetimi di nti adan na wei afirim na aba wei fa na nipa so onte ase se on qualify dia yes on qualify ba ofiri ho dia otimi di anya sika omunko machi nkoti ase ye wura se akonwa no onton ne mom de wo so wodi no oni bi kura na odbe menadi nti di asem biem adi asem biem a wo kan ebra sonso se ebi no ka se yewura o tumi no o wa akwanya ni nyina nanso ebra so se wo se eya otie kuro no nso ma no nso wo no wo nso mo ka no nso be ya adwen san se obeyi hini sabia ko kuro ma ne fasi wo on se me ka se e wo se ye yi kire kuro mo oman no age atumo enye ye wura na si hini no ye wura wa yedan etire me busi ase process na wo so wo hini bia fam no ofam ana wa fam se ebra bedu opemso anim no na ye se omo de adesede ekoye se akonwa ato ye so ye adehye pesi ye di bi no enne kanfu aye no ekoye edu nwotwe a ebeduru anim a opemso mo nhwehwe mu na ye se ye wura keke sapon no wodi bi enye yi still aka nipa du nso a wo hema wo tumi se wutimi yimufu awo no wabusia ne adehye muyiba obi anyi ama eda wa afenso akonya nso nyese bi akonya wa bisa eni se ekoba ya afedi ekowi achi no wo mo frɛ ya owura yi na omuyi no nanapoku a ene odi ne hene ewo hoyi so enti ne na usa ne ma na ekoso no se obi beka se ye wura ntie ne manfo no de otie manfo no nti na o se ba se o manfo mo nhwɛ sei na busua ne ka o mo so mo pene so mo na mo betena kuro mo ye wura won twa da bi nkoda kuro mo hoda o ti no de ma kuro ni se kuro sei mo ko de hyemra na mo yi a mo mfa nkyere o man no sankeka wa bi ani ne ho na o man ne gine tuma oni haw ususu se keke sapon de bi ana kapon kapon na so ayemre odoso atiati asefo asasi ofenso anwuda oh ofenso betimi adwo ofenso betimi adwo na ofenso betimi adwo a gese nipa de ne nkwan atwa so sana me hu no ahwe moja begu ni eko no onse o kan ya national team na se general assassin ya na nanu di moja gu ye so ho ti o se edi moja sana eko ye nti o se maburu ni ya careful maburu mom no so mo ya careful so to no bi ye yodum ma hwe no for tira nkotwa so o mo ye dan ni moja begu ede na ade hye abusua no omumu bi eje sanse se ni yenim yie paase emu apai ebinum free se ye wura na napoku enne dwam na kentan o tetele ne fen so a otoso mienu a wabayie no onsem fatenti wo mpe no ade hye abusua na ana ade hye abusua na bi nso de wo machita ede ma keke sapo eye die ntra so yento yakonwa kakra ebedie enti na afei yense kuro na ye nyina yetimu bie na na nana kese odwina asem no ho a na unti enema bi ase se wo se wo ka wano to atumu a eba ko fa nsem bebre di aba yen hwe se
me wa masase matomi kutankrata na waba abetwa blocks egusu atu foundation ato dan na boso manipa tim afi na mde krata na ba se edan no asase ne media nti bubu dan na memfa asase edan nye container nti yemusa se ohene ya yewura kromofo de ne ba ya yewura so gi ne tumu se o so ofiri wode yara na se abusuya magya tumi de misumi ni asem kan ya nyina nkyere kro na na ya bibia mamre wo so mo ye de o ma ye bibia nti se obi se on qualifier sa tam ne nipa no wai wa ka asem gon se ye ntini yase wo mo tra patam wa tra patam a ni nyina ye bra wo akonya bi na fi so betimi abeka wo ntam bia betimi abeka bibia enkoye bia betimi abeka ne wa ye hwehwemu ye eniti na se asem kura akọ na se yewura edi asem ne wie na se me na ankwa ama me a na se wo na bekọ ama wa na kuro no ba be yi akire kuro ni se ewom se wakodi bem e wo yewura anim na emmom kuro no so nhwase yebetimi no watena onfa nkrofo yere omma po untwetwe tire unye niema bi a emfata kuro mu wofo mpe wa na me kai se wo hene bi me rafi kuro no ogum ko yi na kire kuro mu wofo se chese omum mefuo wa dwini nyina tuagu obi banchi watu ni nyina tuagu onya meye wa hene mpo dina ko nwana amaso bepem sa ba na obedwu omagu amaso nti abusuya no nsan kwahwe nipa ofra ne hu ni asem nti we nyina ma ntimi amfa ama abonten na se wafa sa process we mu nyina na wote so a sabe se ofira hire mana ai na akonkode ase na sese ntokwa na si ho nti yemusa se sa ahire mu fo no mu ni akonwa bi da amadibi nti se akoya akonkode ase ya na se na sa atani aba ahire mu a mu nyina mu ya nuafo ade ba ko na me kai video bi a na ne na abonten se empanyufo bebre se keke ye mpuntudwuma okrom ho nti omo pe keke ni ho nkro ne ba mesre se eda obi akoma so se obebo akura emfa ho ni tumi a wopew obaya di se na wo yi kwan a ankwa ma ntu agya kwan ni yidi a na se na bibi ta akire because se kromo na ufire na se wokopere konwa na wanya nti mfa ne se so wo ye MP na wokopere wo mpeso aso na se wanya na wokosi market a wo se me anya ntimi kobu agu ana MPs for the biye bicycle the ba no wan to ama no besa ba gina de mattress hospital no akwose sa o ndc ni MPP for nya so se besi wo mo ye papa hwe na nanse primary see am obi ansa anfa che MPP for anfa che anko gini moto ni bicycle ne no de man for blind bona o de ba se kuro se wan fa man se kwotena so keke jimma na to aba no ma nti wan to ama me dia maje eno no ye woni nipa no so de break kuro na so ho o ye bibia fa ma wo man no se wo fi se wo man ne ho do e se kuro mi mfirim ne mo me ye kwa abiri ni enti meje fade a me ye o ha bia me ye for kuro ni nti se ke o metima si mi kuro dem se metima si mi kuro ade na me si mi kuro because aha na me nsa koma no dia ade na me nhye kuro ni monyam enti se wo fi se kuro ni ye kuro da wa koma so a ade na wo nhye kuro ni monyam enti se wo hye kuro ni monyam a na se wo hene ye wura abusuade na bai enkoyi a omo abasa akọ ye wura nipa ye de ne ba ye no ye papa keke no kura na wanya akonwa ne ma wo ye no kromo de we de wada woro ma yesere fama papa no mo aye ya akonya betima dane nti wo ye no se ankwa ama nti wo se kuro na nti da bi na se komo wase ni bi a afa no ba hye kuro ni ya na waka asem ama ayi nipa bi te se despite nom o wusu sapon nom escafo mo Ghana he titu despite nom sisi police stations sisi ye mo aye ya adoye ne ade minim ye pass ne despite bi kura na o tumfo contact ohia bibi na otumi enya kwan na to tumfo ma ekwan bie no otumfo be katare ni anaso be dan ani di a kire no na so ebia obi ye de hye pa so ntumi enko otumfo anim efiri se onye de hye oni akonwa bia e wa anum onye ohene bia nanso mmoa wode boa Ghana ebi ka santemani adentina amen ne no aban mu kura na obekọ free eti dia wo kan no na sam no ya adwen adan na keke so wo bibia o mfa nye because o so yo de hye sabe na wo da ato on ma ye be ye so adehye enti ade na wo mfeso nkoso mmoa ukuro ayi opepe nko ade a ade na wo mfeso mmoa ukuro obi ti kuro mu ho sabe ompre asambere ma da onkopere wo hene bi da eso wo ye adwuma boa youth ebi kura ko hospital ko tietia sabe wo mo a wo a enema mo aye den ompre bibia o twa foundation ama ne dache ne mentini ne nananom nti ni se keke ye besere no se wo fi so dara koma so a ye besere se de ekoso no mintimi nka se wo hyase ne mom so wo hyase ye sere no o we de wo twe no so wa twe no ho anka bi obejo
o twe no anka oba ebeti baba say ebi kura cake ate ase tene ba bi na mmom bi abusuani bi so hye ase yodum yodum no mo ye de amahwan eno ne asem no dodum no yodum no mo ye de amahwan eye wo cake na uti da paso enti ni mesere se unu obi ekwacha ade na se anko amawo fa enye ntokwa wo ene se nka mpisi bebre anya unim se yeto aba mahama anyan oda so bua nkrofo o oh yeah because wo pepper se wantimi amakura ne party ninti because abusuan na ofiri mu no otumfo mbande abusuan se mu di akonwa ne bi enye ye o enti ade na wonche foundation to abusuan ne ho oh particular ne se wo honte so ho enti se na me se ba ya se wo honti wo hini ya omde ne ba ya so no so honti asan ka no so ne ka won nyina pepepe o ti mesra ofen so na video bi ne na mabonten ensem bi koso abonten se na papa ne bubu mo were o ya akwa o munjai ka menhia wa akwa ni ho this time menhia wan so efritete wan so ma undi akonwa o chese akokwa obe oni kura wo no nya be se me babusuan fo so ma man so mti nesu man kwa akonwa firi o munsa o me na me ka kire o esuma man so mti aburekire ya o mo de me tu kwan esum nti ene ya akonwa no tete ni nyina de akonwa mo de wo so mo o na sa bible mu kura sa so okwa bible obi a wo menhia nya akwa o obi a wo menhia bi ani wa ya akwa etimo obi interest nkase na obubu mo wire nti hwe ye de ne kokko so me se kokko so nyama mre na konwa to wa watimadi etimo obi interest nkase na akwa bi ani ho a odi man hene akwa ne hwan ni akwa na sa bi o ye wura kura so okoya akwa na da bi hwan mpani akwa ekosom ya ene hwe ba aba hwe ene me matiefu atiase se ye wura wa ya akwa ma asante ai because osom yen wo som asante wa ya no wote bola no wo bete dabi man ko bi kura onya akwa obede wate also man ko wo ye ohene wo ye president wo ye hwan wo ye akwa ma oman no me beti wo be ya akwa e ma oman yi ye tumi suma e baabi ye ko efensen yendi temani yesi yendi hene na nka me ko manya galamsi ase bia me ko petwop money ye wura frɛ me sɛ hey o papa si yenko yendi de bi ye bia me gyae me ko somo ye me yakwa me na mamantini frɛ me na me tiri mu nya me do me yakwa me si me fia obi edidi me fia obi beti baba na sɛ ball akura gu me fia no e san ball a ho sɛ na mbaji twop money ɛsɛ ko beti ma sa ball na ma nso me ya me sa sam ball akoto agu me yakwa ye didi bire bi ma wa no nkyerɛ sɛ wo de be me mo abati so sɛ kuro na emesom wo da bi ye wura wada wanda wo hweji da be na obe yala kogin na ne baba na beko na se ni be na beko gin enso hwe ka wo bo gin ho onya akwa oba yewe ze ni mfie adri 74 years say ye ka na cha wada na nanom anu susumi na so mfie ase na aka enso onpuntudwuma oyo ebe kaka no onu beja ho enjinima mom na ye baba befa enso oguso a oye de soma santima enti omo nsan ko machi nko heta ma o swai no wo se obesom ni na nanom adwuma na oba beto aso no se wansom no da na chimo oman na ni nzi okay oto na nanom ntam enti wo swai fo akwa dim ye hwe mabunu no nso ebi nsanchefo nhyiamu a omaye na omode aba wo nkasa wo kanyina se wo de sebe wo wa asantemem wo soma asanteman de omunim ni asanteman de omunim ni asantehene na ofin sukuro a eda wo makoma so opem so na wo amamre ni amanem ni mramu bibia no otumi kire se we na ye ne hene wo de hene aba se na napoku enei dwamna kenta abebio a wo kire ne fin so man ono no aba wo bebu man nti wo de omunim an no kopem se sabi opem so na e bi obesa atu nanum tu aka se ene de dwamna kenta enye ofin so man hene bim e bia me de asemasi ko anasa bentene de aba nde de omunim a ene dwamna kenta ye wura na oka asa akasa no wo ni din dabi abrante kama bi na odi na nanom ne obo ade nhira no okay wa kanyansasem opekuro no mpuntuo saa nkrofo bi sei na ye hwe me ya se me kan nkrofo bi sei ba se saa na o se ye ka no nipa bi titi sei mu ne hia o mu okurum o dwene ne nanom wa se be o muntimi nsore nkwa adwuma o dwene mpanyimfo bi a bibi nti o mu wodem enti no adan na ye bedi saa pinche we ye chi na ye musa se o hini kura wa bai o be yi twop mu ne am obi ana o be toka am obi adam empuntudwuma na obi epe ena empuntudwuma no so nya nko a ye besere ye wura ne se ye dana se ene ne kasa a wakasa akire oman wa kire se oyo oman bapa ye dini si ko anu a eyeye
saa mpanyimfo bi sɛ yɛhia mu ahemfie o yɛhia mu ahemfie so wɔnyɛ de hie mpo a yɛtumi bɔ no nkɔsoɔ ehene na mmerante ehene wɔma youth no so obi adwene bɔne koraa na koma bɛba fam adan na wo papa akɔkora bi te dɛm wo maame aberewa bi te dɛm na wo wɔfa bi te dɛm na wo kodi obi akyi sɛn ne de bɛma wo Los no kwasam ni se keke sapon se wono na mudi na chi a agi twi asrafo e bepagya na abɔ mu so no wono kura hwe kura obetimi ama elu kura besi fin so no atene moto di akɔ but wo mimi no mienu ka ye de be no account so no kura se ne dem ka ye de be free fin so kura de aba animu akura no eden enti wo a wo te fin so a ya bɔ wo paa ana ya ka asɛm bi ato adwene mu sɛ kokɔ pre wo bi ana kokɔ titi wo bi no yemmu sɛ sojafo bɛbɔ kuro no ho ban ya wo ye bɛbɔ ho ban bi ana unka ho yentie na adwira empanyifo bi soma se nkobu ngrofo bi tuonku mu ekosi sai wu a wokɔ so wo hye wo de ma ke bobo tuo ntie besere aduane a uni o meto no maame no papa buchi aso no eye wachi wade na akwala wo maame no papa ekokete ho a wonfa ho wo da se duro nwumere wada eye ahemfo ntokwa wo mo ankasa nko wo ntokwa ma youtube ya nkodi akire tena oba bi o na sebe ebi amekasa wo yire kura anyem obi ankobɔ utuo ama wo yire amaye kuna ama wo bana amaye anto saa niema na yɛsɛ nkrɔfo hyehyɛ nkrɔfo akyi kɔbɔ paa kɔyɛ obi se kɔyɛ onhwɛ first si yɛbɛto aba yɛsɛ yɛ yakɔfa box bi wa ha ne yɛbɔ obi to ten yakuno na nipa na ɔsoma sɛ kɔfa box no wotwa sika ma wo sɛ in case yɛbɔ otu a fa kɔhwɛ wɔ busua nyinaa na bisa sɛ no oni ma sɛ wo bɛyɛ president mpia no ne ma ne bɛyɛ beneficiary nti sɛ wo ni na sɛ obi hyɛ kyire bɔ paa sɛ kɔsɛ obi no saa nipa ne ma wai me fa se keke na asoma wa keke wo ba se wo hini ya wati susu na asoma se kɔbɔ paa ɔno so wo ma so wo hima bi na ahyɛ wachi a ɔno so wo ma enti aden na yemfa wo momfa mo ma ne mmomunu nkɔ because wo de hye anko a akɔ adwane se esi na mentwa no unti keke sapon ba bia no asɛm wonte ne yida no bi asɛm sabe ɔhene dwamna kente wonte ne ba bia no asɛm wonte ne nana bia ne yidi bia no asɛm na mmom yɛ na ba kapretefa de aso de di to koko 2 cities kura no na yenya bi no ye no na omunim se kom de yen komma enti no oma pe kakra obi wa kura na nya sika nya aduane bi ya pewi bi amo ano ne sabi wo ebi jimi ebi kura ho ya hye obo ai wutimi ye mam bedi hene na wutimi ye mietu na meye osei na wa ntumi anya nso e we omunim ahemfo ahye mbo asase ho ebi kura papa me oh sa papa me o minia na ma mimisa we DC mimi de DC minim no personal but enkomo a mini ni di no mini na di komo offense municipal chief executive enkomo a mini na die phone so any radio so ne ade no sabi obi won ma da krope utie na no disema utimi se anipa enkoyi openkoso anasa ha sa we tutuani mimi de kakra mimi hu no mintimi mfa no mua se no te but de mi mehu no mi hu se onye obi a ebi obetimi akwahye obi achi nanso de ekwen ne a etwa gu ene nam yi a mese metie but mentimi ante se mese wei ewu mi se ekoba ne se eyampa se ebi a DC eho ne namu a wota emu bi achi a efutu be na nka de be kode ama municipal chief executive minu ya medase mesre yentimi nka sɛ asɛm na aba na ɛyɛ nokore na ɛyɛ nokore so de a yɛbɛsrɛ DC ne sɛ wɔte hɔ no ɔyɛ kuro no nyinaa ti because they say amanyɔsɛm a aba bɛwura ahemfosɛm nti ti mesrɛ no bi kuro a na nyɛ saa nkɔmmɔ no nokɔdi yɛ yɛnso nipa bɛfa akyire aka yɛnim Ghana obi tuma ka asɛm bi a 10 years akyi asɛm bi ba ne yakotwa kakra de abɛhyɛ mu ne da bɛgu ho fi ti mesrɛ sɛ nipa bi ayi nipa o ho kwan so otimi kosra obi a na mmom so obi ye no yodu mu a ebetima ba se nipa no ne kɔhye ho no kora ko kan asɛm na asa record no ebetima ba se nkora ye omudi akyi omo ana ya record ye hwɛ yakoma ye komu se unni bosmo ye abusa wo ma na wo ho na betwuma kwa fa ho tide bia mimi ntie yase yo wo ba na be kan asɛm me se twɛn akofa me busa ni katachi se na obi kan ete saa bakofo ni konkonsa die no so ko kan ya enu to wo se twa ne ho be kan akye dem ti ye de saa tena ebe boy ni obi anya asɛm da enne na we no obi akwahye bibi obi kura frɛ me fen so wo se DC no se aye bi koso omo bo koso nti ono hwema na kɔbɔ po bi se aye na se ohene ne beba bi o se den
ntokwansi ni ho nkro ne ba na me say na DC di enko fa hensam ho ben so say ba bambo ho nsam e wo municipal wa ono na otua no e de no asa be say bambo e de akwakwohye no nti bia na nya no kore because enne no se wonu obi nam kora e bia maka say na yonko ne obi a ohima yi dada ti woko ohima yi ho kora yeso akobopo e bi so na nte sa nti ye besre se DC no so wate sa ansem na omra bonten na ne manfo hunu se asem na omode to no so enye no kore na we se bia we dia me nsoso me nka hwe a na se mpanyifo se ya kama funu no ya kama dampan next time bia se be so DC ni kura na ompe kuro yi e bia na oba bi bedibi unu bi bedibi so DC die asem bi kura ba se ya ante ne ano ne kasa die besre na ya akwa yete se emrahye bojafo mo hye emrama yi se ko ba se ye ko gisika na dia bebre wo mo dia toto ka papa da mu dia o mo se ye na se ko ba se ye ko gibosia dia bebo o man ne dia so we de enyeye so ye besre me dia mintimi confirm se eyo no a na nya we hu so na ye be ya busa se eyo no a na anya ono a ye besre no eyo no a kuro ni nyina ye ne ma wanya ko DC ni dia wonyina mfifi na ntokwa na aba no ompata kana no tunti so betimi apata ompata ontimi mpata nso a o hwe so no wanya na adwuma okay the kai DC ya owo ye mpeso ayi me refi ni din kakra do hwe kwabre east or south wi aha ye south mo ha ye south dupoku ana oh me kai last time oba ha na me sha se me ye 3 years time na me ye ha dan obe ka kire me se aha mfuturo ebe komi mu nti me ye adwuma na onsi ma adwuma ne kwan na mo me pon adwuma na me nko pass ye ho ba bi nda me ni ji papa ne ho e ma ni hu se oboa yen na me ka kire ne se mate ne mo mesre ne se adwuma we na omo ye no e na di mfuturo ne ba adwuma na tukuro no die no mo ya fa ho aboa yen because adwuma ne betu kuro ne kuro ne ntre sei ba se kuro na tre aye hie nipa se ye beto ba nipa o ye mfa cars ne kuro no se contract ne China fo bi na ye onto aba enti se mprema ne ko emu akunkum ye wi a number no be no manya oti mase minim se minya resource papa bia mfiri mu de ba ni magusu a oye nhyehyeye e bi ebeduru ba bi kura adwuma ne be stop ama nipa so anya ne fa ahodie boho keke kura ebenum ye ni bi because obi anim se ba bia ye blasting ana ye galamsie ana se ye man si bia no nyanku nso untimi nnum bi da empanyimpo ne ya we because chemicals na ye ko nyina untimi nnum onuma obewu ye musa se nose mask kura no kas ye che bia ma oman yi da ensuo kura muntu bi ma ye da common hospital ebi ni ha so enti se we DC na se want man so busa problem we nyina nwia party na wo mu no nto obi kopere MP kuro mo ho na beto onya ho baye hi na mamisa we ni emfansi ni ansori ohima ene ubetimi akase enka ne mfenso manima wonu no ho ana abeka ka edunso no kra manye asese de akwa akọwie ni ene obenya no hu bi ana mi ma me wanya no hu sawo wanya no hu o ma anya de futu na mfa ene betima ba se ya konfuo no bi so twitwa fake ntro ne nkom hye bi to ne so a atofo ni bi ma na dwene ko so mo e bi e wotie mi a ka ma se adehye abusua na so bi ma no force hope obi be ka se o e se wo na ye hima de wo pe na wo be ye wo de kwa opin so ntimi nya no ewiase a ye wo no ho banyimfo se bomochichire fi nso se be ka se danchem awu anyi na tinyi ba danchem bi wo wa bomochichire bi wo nka no kro udi bomochichire bi achi a usi nso na bo se danchem awu ana wo nche bi a wota danchem to be se da ba be kan de be ye wo de o piepia wo de wakọ wuo mo be ko no do no a me ade a eha me e wo maame ne ho sisi ane se wadi akonwa almost 33 years and na akopa te se ye tu uni akonwa ne bi wase de bi antimi ne akonwa ne bi akoyensa na ho akoyensa na ho eti sa tam no na o se nko maintain ani monyam se bibi kura wo ni keke ntem mpa ye wura me do ko ene se na akosi o mesere wo tenase na ye mfa pa foforo nko se de be ya ye lusu ye seat abusu ye ofiri mu no enko bate se ya ye predo ama ye ni atutu aka ye nsem ka menye so se keke beka se mempene pa so no nso nya abaken wo hema ne ho se me do bako ene ade hye ni bi wa na abeji me do bako omutuo mu tan me do bako no ene ne na ese ho no so kra ye maame wa anya ba atampa on se
maame no ankasa no ye maame no na otumfo penasem so fa no me kai ni video bi a eno kwa na nya video ne mo manhia na ye wura e ka se ono ne wohema on pe charge bo ache wo wura kan se ahima yo mbo charge mi hu se wabo bi da ye wura penasem o no be from maame prekopedi hwe ewiase won ma yemfa bibia nhye bonsam yemfa nhye wo mo ben yen wo mo ka bi ewo mu no na so mo ane abonsamfo yi yemfa nhye wo mo se me maame nya wo fen so akomfo 10 ana 5 ejina ho ka kire ne se de ekeka ko ne yebetu a enko be jade wo ye bia ba wo se komfo we be kofie oh wa na ko nana mo se o de ehunu ni de bi sukura na otonsa mo bi se bompa ye ta machi otodwan mo bi se hwehwem ma me so etina de bia me ka se metima ka se ohima na yemfonso keke so ayemfonso na busuani bi so ayemfonso mu nyina mo dan ofe ye mu se nipa dodo se na de akokoko nsuom ko busa se ofie wada woro mo ofie abra me pese me di keke ko mu na mu ne ye wura ka se be ye mu nhwem se obe qualify na on qualify enka se mo nyina nka ama okay ka on qualify ke nsuo be ka kire o plane se da bi ebi sukura na nke nsuo no ba be so da ya be kire wo hima bi a ana wase ni bi a wawoda kanye se ko board ye won wo ye din abusia nana yen fancy na yen soro so na yen ko na yen ne kajabi adafofro ya to aso me da ase menua office adehye ye besere ani de ani ambrase se de ayifo kan sutafo kan sitafo nya bibidia na mamponfo o maso adwo mo Ghana entimi enye Ghana asantene entimi nya asanteman abra office enwo de ya ekwa e wo bibia e free fenso eba kumase ekoma Ghana fo nyina enya bia emfaso a enya se na agibum se ya minu mienu ye ho ebekire ye wo binum a agibum a ombekọ ne simple kura ba miminu mienu ahwa sika de be fa keke e de afirifin su kuro mu e de akọ ne kura ase kura no ebe ye den de amaye ye nyina ye nya abotre enya sa ya hwe ya ebe ye den ni tituru mabunu ye nananom mrewa kokora a omu wo dem a sabe eba se ye mfa nante keke kura entene enkwa ebe ye den mamu ye ni nipa bi achi na ye ma office man no emmo ewo hono na ma mimisa we kamera ye fi so ne ekosi achiame no sabio entimi nya bibia amfa ho ya transi amana gibumu ansa na be bibia ya na menua ohu Ghana asem ana meka no ebi ani o sebe we kra nya sebe mpo sebe kra na sa ade ya nye ahemfo achiamefo mo wo manhia ene achiamefo mo wo ofenso aden na omum peda no mu nhia ofenso emabunu na omun kanyansasem awrechichiresem nkurachasem enkire oman no na oman na omo ye sho ye omo hye yodum no omo enso hunu de wo so omo ye cause ha ne fenso wo fafom kra beko yes ye wahini ahemfo minim chiame a wotena ase o obi abaye ya hemfo no bi kura betime asiesie asem wi ade no mate atena ade no mate atena na obi so be ka se na we so nka je se wo twan e ma chiame nso ba no mbehia mo ansa na mo a mo de mo kuro no mo adwene bibia ye ka se o menua ye wo mpanyimfo bi wo Ghana ha nyankopon am mo tumi ketrema emom asem bia e din bi odana tuma ebetwa ye obi wo manhia bebre office ahem achiamefo ye wo bebre ho ohemfo office ahemfofo ye wo bebre ho enti ade na mpanyimfo no mfre youth no na mo mfre keke ni asefo no mo mfre we asefo mo nyina mo ya nuafo na mo nsiesie asem no nje se mo se atwen se opemfo na entan tuka amra ho mesiesie ani ma bi wo ho a menua wo dwene ho a won ti ase o obi a na wo se onfa ho eba nso a ye nyina eba se jadam sisi an ya block offen so a esiremfo bede na makọ esirem kintampofo tachimafo bede na makọ ekwan foforo bi da baabi ana ada me ken se beka ye nyina ekwan foforo bi da baabi beka mu bia wo me abofo dwa no wo betimi akọ ya wade ebe bibia si se bibia si dwada ya block kan nyina wo bede na makọ dwa se be obi a wodo na afuo na bia ne ekokura wate a
wade bedwai ye si dwane ntu beko koto atua ne ka na se be kan ye nyina o se wo ti be bia o be da ofenso kra de memi o mbe ku omu but they do kum na bo say aka wo bia bia na wo kura wo dihye bia wani dan so wo ofenso wo kura wonnim na se na ye be ku na wi ansa na wahunu se se me kura me dihye bia wo ye ntra se nyanhwe ha sa o na nye wura na kwachi obi firi baabi no de besi akonwa so kuro na de koye mo na mudi ni ho adanse se wono na mo pe qualify no so qualify na so obi amfa bibia ama ho de a na mo mfa ma na se mo se atwa mo se ye wura na asi akonwa mo se atwa mo se ye wura na asi akonwa ye de mo si na ya sore so na yakọ yesi etufu na yentu hyebre an ebeka Ghana nyina na nsoransa na enu Ghana nyina no na mo ho de yamse enti munya amotre na mo fa asomdwe ne kroye entina me din ne abusua pani o suadum ye ma mu nyina mu ene hwa ya no agima henewa sebe ka ya twere ni mu nyame nai ebu afaso enye de ya twere ni mu twa nyame sebedi akone be kwen bodi atwede na se Kofi Nro ni ya aben ntime nyina ni mu ampata na wo yade ya